I win quite a namaka. Obia catch it or say. You bet you might come. Conform to say any. I'm a baby of free sura. I remember doing to so. And you're not glad. And what dear hen and a hat Dormaahene. And I face so no. Say Dormaahene and Dorma 4 engine the answer bonophobimu. Engine this says Sika Dwa Kofi free wheel and a bessia season near the mass and my ass and a boy and wobaya. And ye dear now or no or Jenny would this or ye diana any dear. Why dear this say a Jeffrey Cramaya noom a buy a Sebi Cramina noom a jabba free honoma ba. Nessa what me said the other thing I wouldn't this say. Yes, Sika Dwa Kofi if you have never. Dormaahene Sika Dwa Kofi fake. O mama will be nasha dan yene. And I feel the baba dada, yes, said at the Omudi Adanko, a dada drain. Never see at the end of a mamma Dormaahene, Akasa, Sam Cassia say. On one say, Omuni said the Dormaahene. And I day meant to me once ever to Asante for, and I feel Dorma 4, and I said Bonofonte. Then so no the any son not here, or cannot create ain't in whom he. Then I see a call Dubai and a cranko for Richard Tin say, and car or Mbeyina Ho. Then so meant. I was ya, and once Dormaahene Sam yat one in Casa Yemu say, on one Casa say, Omu, a bonofo him for you compare dear, our Bemu, let's say you rob him so Asante Hene, and so compare dear our Bema. Yamma Asante Hene Kese. Ni ama omuno ketua edi enti ena nso amana kasa wa bra won ne bunu champion council ehia no de sansem we etu ye bedom suko ni ababe ma ha Greater1 TV. Subscribe, like, comment, and share nodophobia enya bi and share. See anya be kai Dormaahene from Genesis to Revelation not nothing no amma Asante die kame ese sebi na ne kasa no wanwiemu die anase NCP nsita enti obedi die obenu mo ji so ba Asante wa ba Asante din fi kwa me nkroma penso abesi ya papa John Dramani Mahama apenso enti abusia enne day won ne bunu champion council akwa akohia na enim senka sa association bi se hia anase council bi se hia de enim ni sa mo dwene mo man na mo kro mpuntuo hu nanso Dormaahene adwendwene enne anase na no disman na odokoto udwa nyina ne se Sika Dwa Kofi na ya Asante manti no sabi fake enye original na emfiri wiem baabi ane baaye edi enti na o mbetena ho bonofo betena ho amia dada o musa ade afiri wiem ene baaye enkofo bi na atena se Sika dwumfo bi na atena se ene wanwini saa ade ne dia beto abusia ne nkasa yim no sam ye hunu se bono hene abronfo hene kope ade wa aban nesa Asante Hene nso kwa yebema Asante Hene kese ama bonofo hene ketua ensami de deja to amu me yehunu se ono ankasa ade atum se ono ena ekreti tension between Asante ene bono ensam ne yebuburuja ye kan yabakosem no ngidi se mente se obia ka se akamfo ono ne di kan obaye binin kura be kan tiawa kura e ba hu se enya dia ebedi mu nananom enne ye wo hai obia ne esese ohu ne se ansana akamfo ye betna sabio ebono manso ese ohene a ye ne no ehia ye eye gonja ehene ehia nsuo no e wo soro amantifin o ansana ye baha abonofo yakonya kese nana Techimahene otiso no eba 1295 ewo mu na enuanom bi eso efa Cote d'Ivoire kon titro aduanafo no nkese ye wura Techimahene de no kreni ye ntimi nka boro champion abra ye nka nana Techimahene ntinne manya akasamu ya na Techimanfo ne medikan abo baba so titro bewura a na odibanim eye na ekonfia mia where yura historian akabi begina nim say 1295 you know what akam ha say ayo no a odina hene sabio minhu bibia adwadie sika o bibia binamba de oba 1650
And just say, Nana touch my I bet Nasi, in fear I had 9. Yeah. And son of Sani Panoba. And so now wanted. Yeah. Ben Casa be me get one touch my name. Yeah. Media men can be that. Casa, Sabio, Nima Mambra, Ben Cabak was him. A dear the Canawanima, as a soldier. Yeah. Honey should I know it a war. Yeah. Tiajuman Badu, eh? Obey and Bibia, so bad. Oh, yeah, Okwana, and a bit Indian so. Yeah. Na wa me comment him no. Yeah. Ye nyina enim sabio Ghanaian ebaye ye nam ye ko nyina akoko akon sa kosi se kwasi broni obaye a obedi yeso. Yeah. Dia obedi yeso no ye wura na aka no dada. Indirect true. Enye Ghana hanko an no. Yeah. Ebi wo Nigeria. Yeah. Iwo ba bia English fo no bedi animu ni nyina. Yeah. Na English fo no kwana ba fa so abedi yeso no se. Ba hwa te se bia sunyane a ba abonofo nyina nko sunyane. Yeah. Na asa ho ni ehia na ya bone ma popopo. Ono so pese o ka bibi kire ya na aka de afa ho. Yeah. Enam sa de wenti. Ye ko Kumasi. Na Kumasi a ye ko he no. Yeah. Ye ka se ye ka ho asema ye nwie. Yeah. Asisie wo ho. Yeah. Papa na obaka history na aka bi. Yeah. Asisie ne de ye nananom ye nim se no krani be fa mu yie. Yeah. Enam wa na ekoba se dabi baby a ye wo no akwaya te se baby bi an wadu baby a binum be Confederacy. Yeah. Confederacy se no si kire. Yeah. Aye broni ne kasa. Yeah. English lexicon. Yeah. Ade bia ye Confederacy kire se nipa no abahia ho no. Yeah. Sabio te se me nana drobo hene. Yeah. Me nana nchira. Yeah. Me nana wanchi. Yeah. Me nana suma. Yeah. Me nana tebubu. Yeah. Me nana baase. Yeah. Me nana dwinim. Yeah. Me nana no ma be wo hai. Yeah. Bia da ne mane. Yeah. Na ye nyina ye kohia. Na mamuo nti. Yeah. Ye kohia ho. Yeah. Ye kohia ne ehu se bibi nkoso a. Ye timi twen ye ho. Yeah. Ye twen ye hu eye ne. Yeah. Bono ha de se woyi nnua tachima ya. Ba bia dini akase nhunkyira. Yeah. Nsan hu nnua nsokọ hene. Yeah. Nka se nsokọ hene kura no oba bono ha nsa na me ajombadu ana domafo yeba. Yeah. Boa. Yeah. Men kan ba biara da se mbetena asase isu eja na nsokọ hene. Yeah. Nya sa na man ka nokre, nya sa nsamanfo benya de ban hyiram. Yeah. Asisienti na ya nana ekonfia mia odikane nana abase doma nana no drop nana no maka ho. Yeah. Sorry yes said ne de yanko hobiu. Yeah. Ye agitate ye ma Dr. Kwame Nkrumah. Yeah. O create region mai. Yeah. Na duru bia ya na mpese aya be Kwame Nkrumah na ke se ode anwea egu binim gadem. Yeah. Kwame Nkrumah ote yase asam na ya ka no ote yase. Yeah. Ntini region njina hase ya Yeah. Greater Accra. Yeah. But in the free Eastern region. Yeah. What is Eastern region for be charge ajo? Yeah. Germany. Na ni tishe Austria and Hungary. Hono free buy. Yeah. What is Austria and Hungary? Yeah. Be charge ajo. Yeah. America. No share UK for Britain for us. Yeah. Never home. Yeah. Banye superpower. Yeah. Be can be nka bimwa. Yeah. What is be charge ajo? Yeah. Na abusiafo yenti amagia kasa mu mpese nkasa pa ne se abonofo a ye hia na nanu wanima ene de kwanso ho ba kosem no ho nka Yeah. ukoda yo tom Yeah. tom ayi da ho da ye nti na binim ba kan ba kosem na a we nkwa de na meka Yeah. obia ka kiro se ye betima kom komfo no te se ni
ama bibi afiri soro a adwuma badu antoso mienu enye no kra da na okura ya kan Sika Dwa Kofi no beyi de ba dwam no won hu se ne ba soso won hu se ba soso na odi eno ya mpanto na ye koye nim na brofo ho nka mo abakosem ti na be ka chia ye nsansam ye si na nsan 2007 bi be kasa na anu ada na oba 2007 na sa de pagya ye dan fu yo ka baako sa tene man nko China nko hye ho kere ye nsane ba ye na asana ka biu people should not make the mistake. The Bununga Hafo is not part of Asante man. It is an eye that's Asante. Nasadi way, interesting. And my one thing was a Ninian and not touch my name. One Tianka. Young was young. 2007 President Comfort time. If you are a tick or die, at the permanent sano, and maybe you was an unkind war. I knew you in Kwa bedroom, sir. Edru baby amabi no na ade no nokrani na ayom ya so ye di si wa nananom obi wo bakasa ajima badu a otoso mienu menem pasam nana da bia be kwashai wo fi ho a ne okoso de nana na social media yi nananom nim se men nsai wadaje wonim ne okoso ma nko baabi bika bi ma ne kotoso ma hu se be de anode amrada to ade bi osesa ya bakosem nti se ya nhwe ye ni angina ho a ya bakosem ne bayira nananom ya ka boro champema ya nananom ne ya ba kire ne se binom ba asante kotoko ukuma pema pembeba abonofo yeso ye de ne se binom ba kire no ba medium nana ajumabadu a odikane ye oka ya nte a nipa afo so ba bono no ochene apem na chese ba shada ne de sa adi ni ye de to so nananum wada roma na de nsa ne bi wo ho utia no krani aya na mu oye a aya na mu oye a papa na era na de ati se ba ma bia ni sabi akanman mu ana Ghana ha na dipa ba ko pe na o kan sama olo onye ho me da sa de ne mentina ho da ajima badu ndi ba da ndi ba boso abonofo ye kan ya ba kosem minua ne nana drobo hene Dormaahene ntimi nchene drobo hene da abakosem kakra makane titro me nana okwa akura ode kyerem nimsa drobo fo bakonwa no eso dada na monda ba pagya mu pa kase 1894 nso yante sei ema otumfo owo a na akwa akoka se ono ne pagya nana drobo na oduru ba bi opagya ye nua ba akwa aka ho drobo la menti ase onka setachima konya ketwa no be ba 1295 no ba 16 something oya dan nipa na ketwa onka bi mfa doma na me dada bia unia ya Asante mpa ya mbo ma no se mmeka doma tom nkanka ma penso o kan dia obetofom because nipa no sabio abakosem ahini nyina ya abakosem ma kana hadada abakosem kire se nsokonyene ngohwe map no 14th century da die buku na nsokonyene ne di ne wom nchira hene hene kasie e wo bono kendonum na nchira ada na be nyina be hye wase na ade bi okoso me anti odru ba bia I call ya jenko ama ye no mfie dunum na mo me baba
abonofo nti mpekura na dia no forever Yeah. Nanano anya no nkwa o Dormaahene no ka no oduru baabi a nanano huntie saade wo yi ta abonofo unsa oduru baabi kura betim ka se Dormaahene man ka se Dormaahene bunu ni man ka se Dormaahene nya bunofo ya kwamfo na be onte se beka ni nyina no beka no sa se be ya nka bom no be ya de obesei oduru baabi a betim ka se abonofo kura hwa ya saase kura ye wo sha kwana ka ye se uyi northern region tetede na friwa abonofo pa na ya saase ye de oso na asantefo ene domafo yi ehia ye oduru baabi a binum baka se asante satem no ye kwaman onye na okura otom na onye kwaman asemwe ma ka na so matehene se na ye kwaman na nka obri ya boa ne wo kwase na o se tutu odi kane na nye na otoso mienu no wo na nka ono nko aye na aka ni ya oye de na ofenso hene we afia kenten na o ka ho oye de na aguna hene oye de na o ka ho nti wahu nsana ba kan ye no kora no wahu so hopie oye de na ba konfo akasia konfo ya mo a domafo ye de ne tu fom wahu sanna ye kan say ya farie o so ye ni o won sa oduru ba bia na ba ko kasa be ku Dormaahene bi Dormaahene kusi ye ku no ye twa aniti enye no kora na say no kora ni ye ku nan na wo be ku ba ko a na football nse nan na o se ba ko a wesu na nanum ko ya ferie na mom anya no kure nkohwe books num domafo bibia be ye no wo kokọ entrance a wo hwa be kin obri ya bo of Asante was killed by wo hwe eyi no banye A B C D wo nwudi ni bi wo wo ya won pass Asante so die ye nwu no nwumam abrofo no titiro no nananum o me hwa ba de mi nwu no nwuma biem se beku hine bi ewo ye fam nti me o kan sa enye no kura me ntiase na hine no na sefo beni wo adanti ni egu nsa nka ono ye ngu nsa because ha hine no ye hine ba na banku no ono ne di ye nim satam ye hine ya na ya som no na ya bo akode adane bankum so tete so nte sanne adi shansa no banya bi no o kere oni di animu koye nan na nka oye wie ya chie ne ba je no a adanti na sese nka ye eye ni ngwase nana nsem na anya no kure no ebi no abonofo ene ho hiem hase emu bi ye kuso ye ko na da bron champion na ba no bron champion no obedi animu na bi bakasa bro champion na kura no abenene ne ntia ohia kasa mafo no oka bi na mentia sei bi ni ba ya sa ba to mu na yima mbadu to no nya yiye anya no nko na no da ntu kwa ne ko Dubai binom nkabadi ade bi oba yesa be ya mani ba de be gu ase hefo no ba yesa hefo ne akura bi a odimachi nnua na ya ko shopum ya toto ne ma se de be ya amamrante nhwe se bi obene no na ho ajo mbadu de menyanti ndida bia ngo ha mani ne yeda oda ho nti nwu se nipa no Dubai obene damfo no pene mahu se bibibi ekoso papa e kan ya se be pese be ye ene adwuma akase wo ha be ye bi se ono hu se fidie no hono ewo na na pese nwu mu nti nye se meye nti ma nipa no hu ba bia nda nyina ma be baaye
na baba ye no ho no fidie no wo be ka ba sem nyina ene ye wo investment wo ha sei ye baba mampanyin ho kra this date sei ni nyina no ma hu se ma hu bank no na dada ba so ne ye be ka ye ne se bronika artisanal mining na sa artisanal mining ketenkete no na ba ne ma ho kwane Emma foreign amede o meyo ndi aka adwambadu antoso mienu nka nko ye nsika isoi na nkrofo eso kakra wo ba hu nka be kan mo odu odoma ntibra na obaye na ba chim afidie so na ba mam sika kakra bi na ba dia de ba dia nyam na nan kan we se ba ya ye ni beda ho se aboa wo men wo hoyi nka se bendrama na mboa akwanua sensu nyina betram tamom nim sa safo ye ho awo nim sa ye nana na abonofo nsamanfo no ho ye nana me sire obi bia o ma me ka ba ko on chere me wie one nipa no ho a uni ne yabaka aka se ne Dormaahene ono no tete abonofo na asantefo ntem nka ye ne ba nyina ye nipa ba ko se sa de no benka unim beka uni ni ochire ne ne ba pesa ba kire ne se won ka wa ba kosem ma menko amenka ma ba kosem no de no nya de onya asem ni nyina ho na tie na me de na nanom ne wada roma ho hia akine ni ba ko 14 na nanu wada roma hu wotumi ye bai nana yanhwe kwane ye free sugane e ba ye kropon te se echiman se no osite na mboa ko kase wo ko ye gia se no osite na no ko nua wanchi hene ho mfa ye kokoduru ho nwo ma me konsoko badu na ba be free nsoko a ba kwa koduru sampa beka ubesu na mboa na nka brekum etu sampa na ufri wanchi na wako ye ne apa west fo hiema nana oye onye wunim nana menka se doma asemi ni ho na ye krom sunyane bono region sunyane nti kwana oye pa oni ni nana no yate ho ama binum da bia amanyokoi beba ne beko akoye se ba ko pe ne de no hia nti da bia ba ko ne de ne ya beyo nana bronchampem nana no wada roma kwana ye ba faso a ye benya kwana ye ba faso a ye benya school kwana ye faso a ye benya nsuo ye benya ayaresa ye benya ndwuma yes, I cancel we are because I am fact I cancel we anya adwuma anya nkabo mu ba ko a na ohimponko ate no so okwa bebe man ketewa bi me nana aba ase hene odena nimonyam kwa ba ka se ba man bio nso baba man no a anhwe na nduru nti mra no nana no aso na me de adwambadu antoso mi no de bro champion cancer mama say me bagi position mbasa me basi sankonwa mbasa me basom mbasa me besan fifre bawo mato asasi so nana prakope ya nana ba asehene nana prakope nana dwenim hene nana ba ko nana nkwankwanja nana ba ko eye nana yichi me nana ne nsoko hene me nana ne nana ne ma be wo hoi nana no wada roma emre na so se esese ye nkabomu nkabomu no ho ma menka kwa na we de meka nsoko atu sekwa na sekwa akura atu brekum abaye no wo de ho ko hese no sitie nana na mre na so se esese ye nkabomu na ho nana nam se na ye bezi ye no nobody pre bibi bade giade aye ko politician o hu se eye nipa baako oba hu se eye nkabomu ko se ye ginya atagubu anya atagubu nya
domanya domanya sumanya sumanya drobuanya say ye me sa enti me question nyina ne say aso yemfa ne say Sika Dwa Kofi ni ye fake a emudie hen ena eha Dormaahene ena afei so no se Dormaahene ne domafo engindi anansa bunufo bi mu engindi se Sika Dwa Kofi free wiem ena besi asase so ne de ma Asante ma ya Asante menti ebo ye ho ban a ena ye die nti na wono oje ne hudi se wo ye adua na ani ni de waje ye di se eja free kraman ya num ebaaye sebi kraman na num eja be de afri ho no maba na se wotimi gi sa didi ade nti na wonjindi se eye Sika Dwa Kofi efi ewiem ne bai san se ensenche ne ahwade etimi si ye hwa bible mu kwa Yesu Kristo e man pata ebi be ye moho enti se nwade we etimi si dia ene ye de nti na sa so ntimi si ena mpo se ye fake a edien ene o 90 me ebusia wade ntwe ni nyina abode bede na chichirigu wo e wo comment section na se e ma GreaterOne TV no subscribe so nyanye ya like na afi share no do fo bi enya bi Facebook Instagram TikTok GreaterOne TV na na adwanso ni